Obaso anawa share na ye kama. Bacha obaso anawa share why. Obaso anawa share. My goodness. Oh, Obaso share mommy. Obaso share mommy. Akusia sewa ona. Augustina akwa na ona. Wasa aba ha bi. Amajiman. My goodness. Aaron Gbagbo. Okay, so don't forget to share this live telecast, especially the groups that has been created and dedicated for OPATAFUOR TV. So back to what I was saying. Enti spiritually, no, omo bear me no, omo bear me no. Omo bear me pa say omo bear OPATAFUOR no. Say motai steady a obi o ha otimi ka asɛm bi saa asɛm na obɛka no obo se na mafa ne serious sɛ enipa no so tena se a o se me kura me hu de maka ama odifo OPATAFUOR ase ne bu afuo de ntia ya na eba ne saa ne sɛ onipa asɛm a ɔka no yɛmfa ndi agoro saa na yɛn spiritually yɛsuban tie obi a ɔyɛ highly spiritual bia no ɔmfa n'anum asɛm ndi agoro ɛno nti na Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ David sɛ okenkan Psalm 89 verse 20 downwards a Awurade Nyankopɔn ka asɛm bi ɔse na sɛ David fiefoɔ ɛyɛ me bɔne a me Awurade mempa wɔ mu nanso me de nteaso aba na bɛhwe w'akyi na meka no wate aseɛ sɛ obi ɛyɛ made a okenkan Psalm 89 verse 20 downwards enti sɛ if you like somebody or if you love somebody untimi nka sɛ wafomo nti wadelete no
Nemum, I'll punish you. OPATAFUOR me punish you. What you say? Me punish you. Ubia me pe wa asem bia no. Oya ade na me mpe a ehye me punish you. Nti ida say me de ahokyere ne ekom ebe punish you. I will disconnect your wires. I'm like the ECG. I will disconnect your wires spiritually and things will turn against you. Ubo say eni mama ye ding. So eni mama be ding. Not just when we say my disconnect wires na free main source me no. And do say eni mama ye den ho kire pa uhie sika. Enso me fiu. Sala me suban tie. Anya se de ewu komu no minim. Ba me fiu. Not just a wafom no. Aha. Enunti obienu ha onamo a obiebie wa no just like that. We say I love you. Yeah. Yes, who question be bisa ne ento aso. Busa ne ento aso nyasa so a ebe pon na akwakoda. Yes, if you have any question, you can bring it. Amajima is a very good question. Please, how do we connect back after offending you? It depends on the offense. It depends on the offense. Margaret Usi Setre. Auntie Maggie. Ibiaboko. Henry Glover, thank you very much. Yes, Ernest Owusu. Okay, Osha de Ernest Owusu actually now say even the fetish priest don't joke with promises and words. Yes, every spirit, being it motia, mame wata, be ye to me. Mibusao, adentina oko Johnny court, ana oko jisike dura, grandmaster no, oma ode wano epaimu, ekabibi. So that when you are misbehaving, they will hold you accountable by your own words. What you say? And to me, dear, spiritually, worse and yedinam. Worse and yedinam. And your worse and yedinam. And your worse and yedinam. What you say? And your worse and yedinam. Amajimai. I say, please throw more light on the categories of offenses and solutions. Boni bia obeye me wasase su bia OPATAFUOR me kind of crack from meet me di ache obanye betrayal. Enye betrayal. Boni bia obeye me wasase su bia me meet me di ache but enye betrayal. When you study the case of Jesus forgave every sin that people committed, but he never forgave Judas Iscariot. Why? Because of betrayal. He cursed Judas Iscariot 6 times. And he died
before Jesus was being crucified on the cross. Etime say papa my this my would have been no dear. Oh, medidi odifo opatafuo atem. Oh, I know the normal. If you are able to render apology, I didn't know me fancho. But the becho. Adie bi enu wonu ma odipa ya yem fanche. Eba ne sa na Kristo isu eni Nyankopon honhom na ewo mu no. Enya honhom papa. If say untimi mfa bone nche. Nemom from Genesis to Revelation. Nyankopon amfa nche Satan because o betray no. Yesu amfa nche Judas because o betray no. What you say? Into betrayal there, obi betray wa. We are me day, me pacho, o can't hear minty. Betrayal there. We are there minty, adentia. Betrayal, et say, obi di etuo, asha oso no atutuo na ball. Abra, uji nipa ni di se ontimi ntutuo ne mo. Enso na nipa no watutuo na ball. Nti betrayal there, the highest order. The highest order. The highest order. Betrayal. And into Adaroma. My life, my life, you know, me bury ase. I have betrayed 4 people. In all my life, I have betrayed 4 people. And the 4 people that I betrayed, their actions and their attitude led to that. My betray nipa 4 as a spiritual head. Sankrofo na me betray wo no. Eye won suban ena ma me betray wo. But I shouldn't have betrayed them. But I overreacted because what they did pained me. And 4 of these people, they all died. It took their life. It took their life. I'm telling you. It took their life. Na betray nipa 4. Nanke ni kwan se me betray wo mo. But ade na omo ye me no, me ya. And I'm the betray wo mo. Me ji wo mo man. Ji wo mo man sa nipa 4 ni nyina. Omo nyina awu. Obi ani ho awote ase. Obi wo ho a menene wo issues. Wakasa atia me wadi matem wakamachi asembone nenso so sa nkrofo no
mintimi betray wɔn. Mintimi betray wɔn. Betrayal is not what you think. When you betray somebody, it will cost the life of that person. So we need me kind of crash. 2012. And I betray Pastor B. Me betray Pastor B. 2015. And I betray man B. Or you scanny me betray. And 2022. No, 2023. And Boshen so me betray Ubi. Saa nkrofo ni nyina omo ye made ma ne hye me. Adentia me ye spiritual head. Eninti se me kase ma betray wa ase ne say. Ene say idra na dwoa. Enam say wo ne opatafoɔ na nam nti no. Se sunsun boni bi ebe hawa. Ebe show signal akyere me wa spiritually amama hu say me baby wa Canada, me baby wa Germany, or Italy, or Spain. To me be say, and I saw the so anadri. And into me sorry anadrona. I was saying be na me suma ahon emo mobaho. Tieni ye me bompaye ema hon kunkunu etumi me wo Ghana. And so be Algeria, Nigeria, Canada, Holland, obi wo Kumasi, obi wo Accra, ana baby wo bia. I was say me bomb paye. E me nyame honhom e sori wo ho. Na nyame tumi ebeju efiri abosom enkabiri ni wiedi tumi na asori wo so mpese wo mukun no. I was say me yes ade. Nemum se me opatafuo meti hai na me di mani hu tieni o me opatafuo meti hai me di mani hu na ma anya hwe amfa ho a na me jawo krani because onipa no baye ni ntimi nkum abra me protective abrade bia opatafuo me di ma bosom ni ntimi nkum enu ntina nyankopon asem se me ni me ma na me ma so ni me tieni o na me ma kwan ema ofiefuo etimi twifa oso na omukun a which means me opatafuo me ni ofiefuo aye one because enka me kasa mawa enka ofiefuo enka omuntimi nkun anadwo no woni ahoɔden woni ani enti na wo antimi anko meeting ni bi no so what you say enti betrayal bia no eya na nipa na wayi wa ma no or conform to the evil wish of that said enemy of yours. And you fear to me, you fear nkabre chire wiedie na wasore wo so no. Se me ye din na man kasa, which means the you fear to me e pese wo ye wo no. Me gitum me fo aso. Sa na opatafuo tie. What you say? Aha. Enti me life nyina no. I betray nipa for pe. Omu nyina wu. Omu nyina wu. Omu nyina wu. Omu nyina wu. Ebi mu omu share mabufuo. Enti because of sa bufuo di ntino.
kwan ebeda omo ho se me na me ye bambofo nti me na me ye bambofo no me buafu eninti esese me sorry anadwo na me wen wo kra no ma wen and mama tumi bi abefa woko sana in realities of life no etie. What you say? Anunti yewo obi a ofomo a otwe naso yewo nkrofo bi oso omofomo a you now amana like you just forget it. Sanity. Hegaba, he says they didn't come to you to say sorry. Well, I think they didn't get the opportunity. They didn't get the opportunity to get closer to me to render an apology. Omanya akwenya no. Oh, Bushan the any day, and okra say ya for you in our land. So, Mame Mata, I betrayed her. Why? Because of the enema, the rubbish nema ekachire minti. Mame Mata edimechi. I am sorry ba. Edunti mesuma said ya me yaman ne say. Me sorry anadwoa. E was say me wen ne kra. Me bompaye edema Mame Mata. But I was hurt by the sayings of her own daughters. I quite say, I say, me sacrifice my time, my energy. Edema, a year o mame, Emma ibika mone abusiano. Genio, me sacrifice my time, my energy, my resource, edema o mame, Emma ibika abusiano. Inti se wo sa ko gina baby ka bibia etiame a ebehye eno ene ma me bufu mi a me yi ma ho de ene ahobambo a nyankopon enam me so edo tu wu ma ne so me yi me nsa firi ne so na ahun se empanyinfo de omodwene panyini bia wanyini bia no o nyansa ne adwene nti Mame Mata hu se I said the OPATAFUOR ne metie no enye saa na tie eninti na esisi ne so se ahwe a obewu because na Mame Mata so nim se ne fiefuo nyina asore ne so. What you say? Mame Mata nim se ne fiefuo nyina asore ne so. Enunti because of that in intino na all pressure Mr. Osei say Mr. Osei enhu no mobo na nko mfa no mra me ho ba me so ka che Mr. Osei say I don't want to see her enunti no na Mr. Osei ye ho hwia na enyi. But I'm telling you, say, I had that power. Make me the agenda nanka me mani. But I was disturbed and very hurt. I was disturbed and very hurt. At that time, I was going through a lot. So it was like I wanted to prove a point to the zenith of heavens, Kumasi people, that
Look, you people don't know what happened at night. I really go through a lot. Some of you people, you sleep happily in your homes, whilst I'll stay awake and come to the church premises and pray at all night. And only for you to wake up in the morning, come to church, maybe Sunday or Friday evening service or Wednesday prayers, to appreciate what I'm doing as a spiritual father. Then you come there, despise me and discredit me as if I'm not doing anything. So I intentionally left the woman. Until me share that me jai ma me matem. Say wa ni fearful kuna omo makan. Omo di benya like omo di be sua hunu. If he say untimi nkɔ boso no so ana unkɔ join occultic group bi na bosom no sɔre a osa kasɛti abosom no na bosom no sɔre a ɔbɔ ho ban bosom bi bɛyɛ saa bosom bi no ɔbɛyɛ saa tumi bi no ɔbɛyɛ saa. Enti I wanted to prove a point. I wanted to prove a point to Zenith people. Say, I've been doing a lot in your life, but you people are not aware of it. What you say? I know, and I'm a woman free. But when she died, let's say 2-3 months later, I felt like, it's like I overreacted. That's how I saw it. I say, OPATAFUOR, me will be a penny person. But mama omo yaw no awura mi mu. Mama omo no omo bear me no. Omo yaw no awura mi mu. And the also me gino no. Me jano ama na wu. Me catch the jase, me say jase. Obegye di say mahu say ya connected pipe. Itua maame mata akoma ho no mo pompi emoja. Ti akamoja kitue bi na won ho ntu bi wu. Ti it happens no. I just say na nya no nwanwa because no medi nkan ka kire ndada. It is in it. That was what happened. And man be now oyare man be no oyare. Ena omde ne ba me nchen. To omde ne ba me nchen na me sa ne yare wie no na me ka kire ne say onkwa sorry. Ana say opa omedi mechi. Okoye no. Wa nkwa sorry ne da. Wa medi mechi. Ofiri say wasane yare awie nti no. Eno ano no. Ade a wose oti ase ne say Bible say utu ahohomone say yale ne da so e ka ne da so ahokire ne da so a say meboawo na say mi yisa ade ne free so a ka hu say sa ahohomone na mayi free so no okone nam enti oba ne say ahobambo bi ani hu a
obesa ko frefre ni nuanom no ma betena ho no ma how esre first no enti most of the times no eya se me bompa ye agi obi a metu no fo ka kire ne se pe asori bi ne kɔ ana pe odiifuo bi di n'akyi se master di opatafo a meta aka sa ansem no me bompa ye agi obi a me se pe obi di n'akyi ana pe obi an ho odin di n'akyi because minim say wo na wote wo no se o ahoɔden spiritually a enka ofiefuo omunya wo saa ɛno nti uni ahoɔden na waba na meme de mahoɔden agye wo no se wan di machi ana se wan pɛ ɔsɔfo bi ana obi an ho ɔden a obetimi ni ofiefuo no ako ana tumi no ako na de bia watimi atena ase a tumi ni bɛsa bɛto ahyɛ so enti no man we no me kan no wan fi mi to the extent say ne yere edidi matem kra some months later ana yare no esa yire ne back afine na akoma obae ne na akoma ne kidney nyina honhono nam say hey wo fiefu how omne nkrofo aka bom no mo how ejapade kakra wa yenti ompesu obukun oba first one ma yiwu afiri sama ne no ma kire wo say pe baabi e hode ne kɔ ana say brabe di machi me kan ya wanfi ene wasa akotena ho no waye loose ena sisei tumi no wasa abe how bi mu bibusa na ifiriman na no a say enko ndi obeba na ne yire tembi obeka so obabia na ne yire e kasa say sofo small boy we na akodi dachi ade watimi abompa ya asa oyale a na no kire ne say sa sofo we na akodi dachi ena me ka kire say na ni ade ntina yare na sa aba no ana tama na oyare no ade na oyire no wanjo so sa na oyire aka de a na wo a wo ye bema no wantimi anwena nkwa akiri say mi sinkite na matwi afa me yere so because me na me team sika eye ne ho ade na wo de wadwene ama wo yere de a ene a wo yere wonje to ono so me pamo no ma vino pamo to okoye no okobre pa obre and wuye and into the so I felt like okay senka we no make me agem but I say ni nsem na ne ma ne yere keka ye nti na me ja no ma owuye what I say and nti te say wu di machi no anopa wi anwumre say wu nim de meye ena wo adwene mu no o ka say mumu bi mutua tight e de mame no ye na ye me fe ena ye na ye me de say magi tight na madi ni keke anya sa na yetete me onipa bi a otua tight man bi ana obo afode mame no me wo de meye e de mano enti se wo soso eduru mire bi na se ufiefo time na abramia minim se metimi atene mensa ama mensa so ewo wo abrabom ama nyankopon agye wo no na se meye koom a ma betrayal eni nti na se amane bi ba okristo ni bi so
na wotiamu a na obom mpae wo se Awurade wo hini Awurade kasa Awurade atamfo asole wo maso sa na tie enti betrayal de the highest order the highest order and I mean no ubetimi ayemade physically me feel da ubetimi akeka me ho nsem bone me feel da ena opatafuo me obi a me pretender saa de ne de woni me na mafahye otri me pretender pa bia oyemade a eye me ya pa but me pretend me hu ana me sere me mani show mani because yes opanyin odie matemante do what kura wonti ebi na me didi masofo nketo na ewo boshen se me ni hono a na omo se me se hoho bi ba ho a me ma hwe na wie no ne maka kire om se omo nko escort nipa no na omo so ekeka ensam etwa entro ede kire nipa na omo kansam a enim omo no omo adwene mu no omo fi se de omo kan no ma hu nanso so se obi si wa ye prophet na utimi kwotena baabi edi ne hu konkonsa na wa hu a oboa wanya prophet bia oso da emienu miensa bi na ba mu mi obi a mi hu ade pa kwa akiri deeply first na me ye novice no tienie first no first na me ye novice no ana say me ye proselyte na minyini wo nyame mu no na tumi ni wo ho enti wo ya me say wakase na me attack you enti it was lately na me rebranding am so no sa na man ma minjai ya na me de mani hwe nipa enti obi wo ho a otimi ko seme no akeka me ho nsem poto no asa ba me nchen oba me de a cheerful face na me de a welcome nipa no na me sere kire nipa no nto no na adwene mu no onim se de o kan ye bia na mante nanso so anya sa na tie da I will only rise up and fight you when the spirit that I serve tells me to do so. Sana misuban tie. Enti obi o ha mitimi ka kire eja say obegie di say enipa asumasi asem say no akokeka afa me ho enso hu anu a pretend but we dey din na eden one day e be pie what you say enti obi o ha mitimi hwe ni din omo ana omo ne me nante first omo na beka omo suban like omo beka me suban a kire. But as time goes on, me who say I hear minti mini enipa enante because of me kura extreme energy. Nti I was say me tete ni o maso ni o ma bi wo ha me bu mani guso. Ye obi a osi ni trase bompaye ansa na wo hu ade. Ye obi susu a oda ansa na wo hu ade. Nanso me kura gift 7 ni nyina bi.
metimi afre to me ama na appear life na maka kire to me ni say enipa asumasi say ni me pese me to me ni be ka de waye nyina but wo se ma edin na me hwew obie ni hono unim the reason tia enipa bopo a omuntimi nyame no omunnimo say obi free America, obi free Germany, obi free Italy, Spain, ana oye Ghana ni na oye oba ana oye bema oba me nchen a me yes smart na mabusa nyame to me say abrantie asumasi oba asumasi a oba me nchen no menini mienu ni ntam asetena ana menini mienu ye ntam kitahudie no ebekọ akosi sei onyankopọ honhom timi kan nyina kyerɛ me na ma ye din na ma pretend I don't want to hurt you or do anything negatively against you. Enti ubon se me ne unam ni nyina no I know what will happen in the future. I know what will happen in the future. I know what will happen in the future. Enti numa din kan aboaboa me ho asie dada. Enti emre no turu ho na se wo strike a wo adwene mu no ufiri se wanyame. Enso na wunyame. Enu ntim na nipa bia ntimi mbremase. Hwe mitimi ye asori wie tienie mitimi ye asori obekwa ko hyire sika de so no na bi wo ho a panie tienie bi wo ho a panie a ye de dompe ye de atuatua dompe mu de ade kokko abom na ye de aba beto offering bowl mu ade ntia wo sofo no me na opatafo na megina ho me na nipa no pese wo to stroke ana otoyale de mame nti wo de abeto offering bowl mu nti wo mistake do nsa tumu a na tumi na bo but before say me odifo opatafo me firifie ne maba asore ho no busa obi oba me bia anadwo no me ye operations nyina awie ema onyankopon kyerɛ me we ofiri kaso we ofiri UK we ofiri Canada we ofiri we neba we or the problem say we or the akodi say we or the amanie say we or the say na de meye no me hwɛ ahohom na omo ho odin na ma kra reinforcement to me akese enti wo nya maaye kra no ma suma to me ama na ba wo fie abayire to me no dadadada nsa na wo oba enti wo nya we enti wo no yesuma wo say enu nti na me oba bia ntimi mfa matiko enhwe fom da asase we so me odifo patafo oba bia ni honom ose wo ye oba obetimi abremase da ebi nsita ifri say oba bia me allow fa hye utrim wo ye oba bia me allow ama wa bear means bia no what you say oba bia me allow ama wa bear me bia no fa hye utrim say me madin kan a consult to spirit dada enti minim dia wo wawie ye beye enti we obi o ha me hwe na de amane bebe ne amane no madin kan say mu dada aye ho spiritual neoma e de ato ho dada eninti se emre ne so me minim asofo a ewo Ghana ha omsoma emma epushi o matiko mo bazenet why no so wanyame da ontimi me da ebi kura nsita timi kura extreme energy energy na me de na mo no enya agudie ena me se adwemboni ba utribi kitua bia ubo sa at once na oni o manyina esay
Onioma nyina be sha ase asɛe. Onioma nyina be sɛe. Ebe sɛe ama ebe duru mire bi na osresre. Ebe sɛe ama ebe duru mire bi na yale strike o asɛe oni padua. Atoa nso bo so ahya ase efo na wanim nyina ye te sɛ wanyini. Enso so na nyɛ saa. Adwembɔne a wa conceive wo tirim ne wakoma mu wo me ho. Abraham nim. Enu nti na yɛ wo saa. Enu nti me nyɛ obi just like that. Enu nti na say obi bɛn me a, I make sure say me provide comfortability for the person. Omu free here say omu be breaking me down enye ne o. Omu free here say omu be breaking me down. Me masofo nkwala omu ahye me nan ase. Omu sorry tia me disrespect me omu ko ye nyina. Die mi fi se me hano no. Mahano dada. Die mi fi se me hano no. Me jane life aman. Na even enokra alone. Bienu ha wetimi a prosper. Yes. Ubienu mi hu me spiritual son bia. What disrespect me or ko baby or so a prosper. Omu nyino bi ebre. Unim di entia. Me de makuma mu fita. Me kan wo mitirimu se mi hia nipa ewa abrabom na me ye ma adwene se me de boni be di nipa abra onye me boni a Awurade emmo saa boni ne ho emprenso ahodo aduosonson no wonfa mbua me opatafuo matifi efiri se me ni woni pa bi nam saa nipa no onye me boni na me opatafuo me pese me ye ne boni because of say you think say you have the power of God and into ube heti nipa in the sa covenant no any oath no edame so enti obi wo ha otimi disrespect me otimi yama de ma ne ye me ya enso no mabu mani agusu unim de entia onyankopon ma me go ahead say me how so onyankopon ma me go ahead say me how obi antimi njo so fu bi o we ni bi abeka kire say de nipa ban sitie enti me ha nipa obi o ha obetimi aha like obetimi aha me no me de ma no maka kire say me kese o me ye o sei mi wura dem a na me de oil asofom no mabuko todwe wo mu say urade ma no kokotwea ya bufuo na nipa no share me mesro e ma amane bi mma nipa no so enti wo adwene wo fi say ma ye obibi but no bibi say ni ho sa na tie enti me ha nipa me ade a bepe wo wiase ye ba akopɛ. I always want to see the farewell of humanity. Halete. Enkame enkoma poison me dada. Yewo asofo a omudi mi ko beni na omoto atare. Tienie yewo asofo omudi mi ko beni na omoto atare. Edi kofa obi so ewo abrochire na enipa ne pretend ye ba asori oye ne ho se oh papa medi wachi be 5 years ni me pe wasem me toto entare e de braille ahu na adwene mu nti o ye sofo na hunhu na de a obeje ofise nipa no ope wasem na uhia oje na gift na odi share na de omopese eye wo no na ayew sanetio nenso so no unim onipa bia ni ho a wo se wo beye madoye a enye nyankopon na aka kire me se menji
me woye madoya amagida. O de bremia, I don't want you to feel offended. Intimejia na me de ache. Me nyusu da. Eti bebre a BT womu because they thought to say me a young guy. Na young guy so de iwiase afefe de enye sika na odi benya na odi emma asem ne benya no wamfa emma asem enya na odi wiase afefe de enti eye sika sem emma asem ani wiase afefe de automatically we sofo no de omo de be you because OPATAFUOR ye young guy very vibrant and intelligent enti no sa ne oma we betimi a resist omo adwene mu no sa na ye omo but omo nim say sa emma ne nkrofo na amosoma omo ba OPATAFUOR nche ni nyina mimi medinka hu dada enti me hwa na mesre wo mitirim no woman no man water can bring me down. I'm telling you, because ye ni we na wo hono ye de hwade ye kwa chiri sanete ti ye wo oni o ma bi o ha mo no unim am say mu nyina mo ye born again. Oh, some of you, majority of you people, you are born again people. You are from the Church of Pentecost, Assemblies of God, CAC, and those stuff. And because of that, you have not yet experienced the kind of gift that I carry in life. And until I na mo yesano obi o ha won SP on shia nyame nipa ne seso ene ne ban ni su etesem ne OPATAFUOR da on shia bi da how young na me ye no ene the way nyame asi I endow me with powers ne sa ne man on shia bi da and until ya na majority o mo say me ye occultic grandmaster me join court me join this me join that nenso so esum entimi ntu ne yonku sum so mentimi nko join court na me sorry a me kirekire ewiase mu nsem enema bi wo ha amonte ase o entimi se wo si uye odifo na watimi atena ho na sofu bi atimi asoma oba ama oba no wabeyi wahwe ho ana maame wata atimi apenetrate obi no wabeyi wahwe ho a bua okra bua onim de okeka because in the first place no adentina wo osofu e wo se woni oba bi ekoye bibi abra onim ne source because wo ye osofu a adentina wo se woni oba bi koda abra onim ne source ufitin ya na ne nada. It doesn't work like that. Enti eno na asofo no omde asumi fidie from so many. The permanent yana mesre yana meshamu. You see, you people, you are too small. You are too small because me OPATAFUOR, I'm telling you, say, make me just a second. Epunu obi amani to me ebie nanini naso ono kura untimi mfa na hwe form da. How much more the boss of all bosses bibza ti enema bi wo hono a me de me mfa me tumi ni nse nipa me OPATAFUOR me mfa me tumi no me mfa nse nipa ena wo ye bibia e mane nyo se menim nemum no se de bia me ka se
me yo hey a okra no untimi ne me nante ebeduru mire bi na akoye te se opatafo okra oduebo enu ntina ya na me hu nkrofo bia ne mabu mani aguso young guy ben ene pagya o Ghana ne seso etese meda wo young prophet bia wa pagya o Ghana o command the airwaves obo program enkokrafo o mabọ dwin fitamfita o mutrimi fitamfita me adoma chede ni tumi ede nyankopon de maame no enye youth nwosra o ntim ene se odifo opatafo me se me ya asori na obehu maamefo mpayimfo ebi betimi awo me times 10 ebi betimi awo me times 100 obehu obi a ne trimi fita na body fita mpayimfo ene betu car se omo bo opatafo so nyankopon young guy out sese nyankopon de sa tumi ni be ma wo na nyankopon wo gidie bi soronku bi nyankopon wa ahoɔden soronku bi opase like any bɔhyɛ ne apam bi nobody deɛ wɔn nneɛma bi wɔ a mehu sɛ wɔn hyɛ fie no wɔn plane me say me ɔpatafoɔ ɔbaa bɛɛ na ɔte asase wei so a sɛ nyɛ me na mebie kwan de ama wa wo se wobɛtumi abɛsadiusi me ana wode me akɔ aduro so wode me akɔ hwan maame wata ana wode me akɔ kɔmfoɔ ebi kura nsida ɛfiri sɛ ɔbaa biara ɔse ɔbɛkɔ akɔdi aduro mede kɔ sadiusi ɔpatafoɔ once a wobɛgyina m'anim no me mani kɔsua wei yɛasɔ so o nti w'ani kɔsua ne mani kɔsua flash adeɛ bi a wadi agu yam adeɛ bi a wo se wodi akeka w'ani ase wodi bɛsadiusi nyinaa ne nyinaa bɛhye spiritually nti me nyɛ obi a wo se me ɔpatafoɔ deɛ me kɔkyame no me no ɔpatafoɔ me nyɛ that type me deɛ me asase wei so no wo study ɔpatafoɔ life a wobɛhunu sɛ obi te sum mu na ne ho kyere no na ɔbra wobɛhu sɛ ɔpatafoɔ na metete sɛ wo study ɔpatafoɔ yi a mo a madi machi akyɛ no sɛ wo study me a sɛ obi brɛ wɔ abrabɔ mu a wobɛhu sɛ na metete the reason is say mepɛ asundwie sɛdeɛ Kristo ɛde asundwie ɛbrɛ ne ma no saa na mepɛ enti me tumi no memfa nsɛe nipa mede tumi no bɔ kwan to baabi ɛhɔ nie saa na abrabɔ no teɛ mede boa nipa ama nipa fa sika saa na me tumi no deɛ mede yɛro no mede me tumi no boa nipa mede boa nipa ema esi nipa yie ɛno nti na ɔpatafoɔ menya asɔre o wɔn sɛ sɔfo bi eti oba asase wei so wɔn sɛ sɔfo bi a ɔwɔ members egu ne nanse na ɔno asɔre sɛ mato asɔre na sɔfo wei koraa deɛ ne ha no mo a moyɛ zenete mma na mo di machi na mo wɔ Kumase no eti mu ko gyina baabi na mo ka sɛ ya asɔre yɛ sɔfo ato mu a ɛyɛ ɔmo ka deɛ na kyerɛ mo obi a obɛka saa de akyerɛ ne bia ohu ano ohwɛ udin ɔsɛ asɔre na yato asɔre no for no reason
enti fashe utirimu say odifo opatafo meto asorimu on the 29th of December 2024 ifiri ho yenya asori bi enye say ma asori dan ka aso ena mintimi ntua o da bi da enye saa nete na busa ho say die nti na watu nti let's assume say nti se kwasia da bia opatafo mekọ asori ena ensori mba eto collection 1000 odi emfa ne say kwasia da bia odifo opatafo mekọ asori amenya collection 1000 Ghana cedis 4 weeks say enya 4000 Ghana cedis nti say opatafo odi betena fie no wate asori mu de ene sikanti kwasia da bia kwaya asori na collection 1000 eba waje because at least bosomi ubenya 4000 Ghana obi ka kire me say odi for patafo de o mpe sika kra o because what to asori mu ba me kire o say nyiskanti sika de unya bieye obi su chem sika me nkasa me mpe nanso man ti asori say me be pesika onipa nkwaje ni onipa asetena mu yiyeyo ehia me chen bibia saa na msumantie temi obi a mikra energies but ani oma bi wo na wo ye na mabumani aguso a wa adwene mu na be o se bi ade wo ye ni mehu mehu atra na most of the times no obi wo ha me de kasabebuo na me ne wo de nam bo se wo ya na me bube na me bube ti boni bia ni ho asase we su obi si waye me a me opatafo mi ntimi mfa nche no apart from betrayal ne so no opa obetimi ene me opatafo matamfo aye baako emfa me ho eno nye betrayal ne mo mimi betrayal no agise ho obi oni mi bia be ka kire agise honhom ne ka kire me say opatafo we oye betrayal se honhom anka oye me den min fi uda nemom se honhom nya ka kire me say wo say ni say na otie so de a ene hai me ma feel it très bien me ma feel it sana otie enti wadaroma bosuma wana obetena no ene o kire wachi ade te bosum no ya o se mimpewe bosum no o yesa because o person wana wotena right to be bien yo amisramu ene de ya chew about 10:48 p.m. o hanom Ghana ti obia nkoda ade asa ami admu ebishia aya na mumu bebre enipa bebre o ma hu Yesu so mfaso
The most painful thing, many of the people, as at the time of Jesus, who Jesus so mfaso until say Jesus wu wie no, and who Jesus so mfaso. So senka me OPATAFUOR so mfaso na hu ni say saa osofu wi obetimi aboa me a me sure say onye ade e ma ne hete me da. Yes, because obi abidim say obetimi aboa me ne de me ye na me sa akọ hete no. Tanet you nemum ade a emfaso ni so no eno na o hete no. Sana abrabo ne tie. Yesu kan o say wode me aba sɛ dodoɔ na benya nkwa na wanya ne mmorosoɔ. Adenti na odi odifu akyi na ho kyerɛw. Adenti na odi odifu akyi na yale da amanie mu. Oda tete mu kwada nam. Edienti na Kristo a ɔhyɛ me dinti bitumi adeɛ nyinaa yɛ. Kristo say me gini dia. Kristo ne say ugini dia ubetimi aye nsenkyerene ana magi Kristo adie no ode na hoɔden ne tumi ama me. Kristo so wamfa tumi na ama me say memfa nkɔgye aburo ni nkate ana tumi na Yesu di ama me no wamfa ama me say memfa nkyenkyewe ode ma me say wo a wo hwɛ me no na memfa moa. Na afa die benti na apɛ sɛ ɔne me nya issue. Na bɛyɛ dɛn na magyimi yam ne makoma mu de tumi na boa wo. Uhia mmoa. Sɛ ewiase ayɛ dendenden meka kyerɛ wo na ano sɛ August wei enioma mu bɛyɛ dendenden na August wei na wɔn de yɛ operation spiritually na wɔn de abɔ nipa bebree fam nti wo a spiritually wɔn bɛ capture ɛyɛ August wei no. Fashion utrim say ubedi hia sa 30 months, which means 1 year 1 month. And you remember a tough amount. And I know me kaya na man me catch them. You Augustine. On say all of a sudden and your my din more Ghana, more France. On say your my din. More Canada and your mama are tough. If you understand what I'm saying. So the agenda behind what I was doing was to make sure that I try within my means to give you people directions as to how to go about it so that you can navigate your way out. You see, omo nkran omusu omo nkran omusu omo kumase say ahokyere no akyekere nkrofo ankasa. People are really suffering hardship. The hardship is too much. The hardship, it has become highly unbearable. People are going through a lot. I know people are going, especially you people living in Accra. You know very well that the living in Accra is quite different from the one in Kumasi. Kumasi, you can just take 50 cedis to get something to eat and you become satisfied. But in the case of Accra, that's not how it is. Accra, you will spend more. What it will cost you 50 cedis here in Kumasi. In Accra, it will cost you 100 and over, or let's say 200 cedis. So the living in Accra is quite difficult than the one in Kumasi. Kumasi, you can just take 50 cedis and go to any restaurant or maybe let's say choba, buy fufu
20 cedis or 15 cedis, then use the rest to buy meat. But in Accra, there are some places in Accra that you can't even buy food for 50 cedis over there. Eva Dubois, he says, my family keep calling for money. Yes. Yes. They will call for money because the condition in Ghana is too much. Life has become very tough. Pastor Shadrach says, please, Papa, even the little money left have developed dragon wings. Indeed. Obiesu na odifuo bena obepe se n'achidifuo ebegu yaw mu odifuo bena bepe se ne nsore ma ebetena ahokyere ekom ateti ene yaw mu odifuo bia ne ho ofiri nyame a obepe se saade no ento ne nsore ma ana ento n'achidifuo. Na ekom si Israel mremu no Moses esori ginai na de na ahokyere bi abagana enti Moses oni ho a na kyerɛ sɛ Nyankopɔn tumi asa afiri asase so ana mumubi mudididi asɔfoɔ bi akyi munim akoma mu pefe sɛ saa asɔfoɔ we ɔmo ntimi mmoa mo oso se ɔpatafoɔ memmoa wo enti in that case no sɛ meboa wo a odi animonyam ne bɛma me Nyankopɔn na ana odi bɛma wo sɔfo ne Nyankopɔn ani nti bɛ Yesu ka kyerɛ wɔn sɛ wobɛyɛ nwunu a yɛnwunu wobɛyɛ hye a yɛhye na boturo bojo de enye. If you are for OPATAFUOR, you and him me to me now ekura enye asesabo to me o ya de boa nipa e mani si nipa yie. Forget what people are saying. Sometimes there are some people they know say baby I won't know. But they will intentionally discourage you. Adeɛ baako pɛ na tumi a Awurade di ama me no ema me pɛ na asɛm na me gye tumi ni di. If we say tumi no ka asɛm bi kyerɛ me na ɛnyɛ sɛ ɔka ne saa kɛkɛ o ɔsɛ ɔpatafoɔ abra emu ayɛ den no na obi ensu no ɛna mɛma wo wasere saa asɛm wei metena kaa mu bia ɔsɛ Kofi ka kyerɛ me ɔsɛ Kofi ka kyerɛ me sɛ papa utumi ni de me hu bi da o obia esu a ɔtietie mu no na nko ade agye sɛ honhom no ɛhyɛ mmara de ma wo agye sɛ wo wani so sɛ tumi ni kyerɛ wa kwankyere bi agye sɛ wani so obia esu no na nko a wo sere. I'm telling you, when things became very tough for certain people abre mu ɔden no ɛno na me tumi na ekura me no ɛyɛ nsɛnkyerɛnne ɛno na me ehunu sɛ tumi we deɛ ɔden ampa ɛno na me ehunu sɛ tumi we deɛ ɔden ampa abre mu ɔden a enipa nyinaa esu no na wama aduane abu so na nneɛma ɛkɔ yie me mfama no nkasa kɛkɛ o me
Ye wa asofo bi wo ha omo nsam a omo ka no enye real. Omo preach motivation, but they know within themselves say sansam no omo ka no omo experience bi da. Huh? Ye wa asofo bi wo ha omo nsam omo ka no omo experience bi da. But me ma asem bi a me ka kire obi a no me ma experience it. To me bena otimi ma osika otimi ma otenase e ka kire o say yewe unhuru de be firi na sika chap to me bi wo ho awiye mremu a enka asofo wi enka obi ani abere solia ene mahu se president Mahama ubewu mahu se yayo president Mahama frem edi enti na asofo no obi e hye nkom obi a hye minister any MPB nkom because sika no ewo MP fo no ho enti wo mo hye omo nkom a nanka MP fo na behu wo mo na agya anye bia $2,000 kura se sofo obenya bi de atofu well sofo benya bi e de ato diesel sofo benya bi de atua ne light bill ne water bill. But me I won say ma hye nkom apɛ animunyam pɛ say president bi mehwehwɛ me vice president bi MPB ana minister bi mehwehwɛ me edi enti nyankopɔn na ofrɛ me no enti ontimi hwɛ me se nyame ntimi hwɛ me de a ene na nyankopɔn onsɛm fatase yedi nachi enti ene asofo no omaye just one share enkom a onye relevant jise wo hye nkom wani edi ehu etu obi so ansana onipa na send $1,000 bi ni wanya bi edi. The Spirit of God does not do that. Nyankopɔn tumi nye sada. Abra emu aye den no abra emu aye den no ena metumi na menene nam no oye bibi ma me hu se yamba wo se fata se onipa de ne ho twene wo so etime I just woke up one day and look at the power that I have and said to myself that whether church or no church, I have shut down the church. I didn't seek the opinion of anybody. I felt things were not going right and things were not moving as how I was expecting. It's like the seed I am sowing, it's not about money or doing good to people. It's like the preaching that I was doing in the church. It's like I'm sowing that seed, that gospel, that word in a thin air. The heart that was seated right beneath me or under me were not prepared to receive the gospel. So I felt like everybody go home. Go and prepare yourself. Next time, when you hear that we have reopened church, you come with your heart fully prepared to receive what I have for you. So I sat down and said to myself that, so how long will it take? I said, okay, let me give them 4 years. As for 4 years, it is enough. 4 years. Majority of the Zenith people, they thought I was even joking. Zenith manu bibrimpono. No amufi say, I have grown a make. But no munim say, I better get it to this far. Ye ko 4 years. Ye nyina ye ko 4 years. I'm telling you. In this kasemo, ye nyina ye ko 4 years. After 4 years, no, me sure say, we are American ni, we are Germany ni, we are Italy ni. We are obia na say, ye nyina ye be shia. Wakuma no obe prepare say wo de beji nyame honhom na. E wo me so na wa sori no. Obeji na di
na wama ho kwan na asiesie wo na asiesie wo ma ene wasefo na aye enhyira enti me pa cho enye sika o sika de ese minim niam ameye be ma sika aba ene de no kra de forget it say Jesus me kogina asori fie gina pulpit so ye praise the Lord odofo say egi microphone ekikam ehyehyehye mkombi ehunahuna wansan na nyankopon ama me $2,000 bi akodi mpacho menya saa na de tete me abi nyankopon anya me saa tienie nti o doubt bi ewo utirimu a yifiri utirim me johnny besene me enko obia ni hono a obia ni hono obetimi agu anim ase obia ni obetimi akum nobody obia ntimi trespass say or temper with you or the wo kwa duru so na onim de yeye enti opatafuo ntinka konfuo bi ni Ghana malam bi ni Ghana the way opatafuo si kasa ne busi opatafuo si ye gagai adetina konfuo bi ntiame adetina bishop bi ntiame you dare not sanity de nyame amaji na didie minim efri say tumia obitimi a critical condition itimi arrest me baby be a Canada be a Germany be a Italy be a Spain be a US be a UK itimi cheme ba no afre papa ya cheme enso nipa na ya che no nyese bia ni case no a small case bi wo ha no aye nioma se me kase nioma mo hwe me mwate ase na me matena Ghana ha na masoma tumi amana kofa nipa ne fa na de broni no atwero e de ato fa so se wo de wo kokot no na matwam asa atwero foforo de agusu broni ni hu da me come in some Bible we say sa tumi we ontimi mmoa yache me ba Jamaica ni bi wa America me ba me spiritual son Jamaica ni bi we Jamaica ni na oye nioma me ka so oye nioma ate ase na yede ne kokot ye ko jeli no because there were evidence be against one no na Ghana ni bi na connecting no nipa ni suse ya nipa ni suse ya me ntu kwan da o me ntu kwan da me nkwa America da me te Ghana me ye nioma obi antimi mfa wo hwem da obi beka se opatafuo oboabone nanso so emfaso a wotumi so no ebinu no emfaso a wotumi so ebinu no obi timi de ka ewa abrochire America obi timi de eka obi timi de ka o UK obi timi de ka broni obetimi a chiti broni enso yetena Ghana ha ewa kini o matimi delete nipa di free system so we see tumi a otimi gi nipa sei no ompe unsteady opatafuo unhu se opatafuo ase opatafuo ye so relax on ha no ho onioma ho me feel say na me preachi and me preachi me preachi so fu bia no yes a o
me wo nhyira bi di ma wo abra me wo hoyi make sure say obegye ansa na mafiri asase ne so entwe ma me nkone bia na me ba ma abibifo de ensankeka na mope o we kura o young say bi no mdi di Yesu ka kire Yesu so ya su konoma say so we no nsemene oni me ba payin no kura da bi me ba payin no kura be che no sa obeche no opatafoɔ de hwɛ n'anim a wonyini ni nyinaa ɛyɛ ni nyinaa ɛyɛ o ni nyinaa ɛyɛ sɛ o kyɛɛ mi o wanyini kyɛɛ mi o me kyɛɛ wo o nana ne mi o ɛnyɛ no ne hia me se bɛsɛn mi nkɔ gyae calendar akyiri die na no ntimi mmoa wo me baby will no way. Me baby or no way. Or what shop be or the catcher and say Bruni be baby or one Bruni be intimi be empejano and channel that. I don't think Yanko ya duma. Four years later, Ibishia. Upisika. Sika na ope. And now sorry ya. When the nam come for the malamso. Yama Florida water and we jolly Florida water, sir. Aja. Yama minimum asante for Bessie Florida water. Jolly laughing sa ajuma kura unye binye na osolia ote online na herba baba wa bompaya wa fire sa jitumi no jitumi na wo me so na ji honhom ni tum jitum na ja wa adwene ne ene wakoma na eye wo ntanta no jitum jitum wate minkotu aduro jitum wate jitum na urade mmoa o jitum jitumi ni tum na minim se adoma chedie we no ebi ma mo pɛ so da. I don't blame you people. Sa adoma chedie we no munhia bi da enanka adoma chedie we no na ɛwɔ sɛ ɛba papa panyin a ne trinwi afu na na body afu na na fu kakraka na young girl kitikiti jitum wate jitumi ni tum because mono ma adwene mu no na mo pese tumi no enka ba akokora obi ani trinwi afu fita na na body afu fita ono na o pese tumi no e ba ne so nanso so ewrade de ama abrante we so a omuo ade enso minim de ntia omuo ade enso Nyankopɔn edi tumi na ama no fanesa akwa na omuo ade no omuka bi kire Yesu omsi Yesu muo ade because waka kire Herod say we sakraman di fanesa wate fanesa na tumi ne muo tumi a onka se fa obabra na Nyankopɔn tumi bai energy sacrifice why no se maka kire se onkoto odwan onkoto aponche onkoto okra onkoto dabo onkoto bibi na memfa nye bibi ma no nye bi da na me ya adoma ebehia na me nhira mo jitum wate jitum na memfa urade tumi mmoa wate jitum
mfa awurade tumi mmoa oh nipa bebree mempɛ mo bebre jitum ne nyame mmoa wate jitum wansisi waso de a untimi nye yi o se waso we wansisi na untimi nye yi ami shira o ebehia